Mebusem ti aduono nkono. Enim kanipa osene ne kon obebu no mpofre mu a anu ne aduru. Atene for redoso a oman anije na obonefo di so a oman si apini. Onipa odo nyansa manager anije na de oni nwamanfo obo bese na de. Ohene de atemu ma asase gina na achede pefo obo no. Onipa odefe de yonko no osum na namon fidie. Onipa bone mrato mu wo fidie na otini ni beto ahrusie dwom na nani age. Otini ni hunu mobrofo asemdi obonefo hunu saa nimdie no. Fedifo sokro muja na enyansafo sanka abufuo. Obenyansafo ne ojimfo di aprea. Oye ho osreo huminimu. Mujapefo tane peyefo na tefo hwehwe ne kra age no. Okwase yi ne honhom nyina adi na onyansafo jojo no ma no ka achi. Opani a otie atrosem no na somfo nyina ye abonefo. Ohiani ne opobo ni hia de oti won baanu nyina ani ne Awurade. Ohina obu no kwatan ma mobrofo no na hinwa betim daa. Aba ne enim kama nyansa na abofra wato no sra hagune na animu ase. Abonefo dooso a mrato dooso na so atenefo behunu won ahwe ase. Tenetene wo ba na wama wahome na wama wokra anika. Anisuade hunu ni ho a oman bisi basa na so de obumra no nhirane no. Enya nsem na ode tia akoa. Efiri se oti ase mpo a oremmu. Wuhunu onipa a opre ne nsem ho a. Enida so ho ma okwase asene no. Die okrokro na koa firi ne mofrase no. Ekire no obeyese oba. Obufufafo hanyan ntokwa. Na obubonefo mrato dooso. Onipa hantan bebre no ase. Na huhum ahobrase ni nsa beka animonyam. Die oni owifo chaade no tane ne kra. Oti duabo no nso onka. Onipa ho suro sumfidie. Na de ode ne ho to Awurade so no ho beye son. Nipa pi hwehwe oman sudifo anim animonyam. Nanso Awurade na obiara temu ofri no. Atenenefo achiwade ne obarima busufo. Na obonefo achiwade ne de ne kwan yete.